Agya mpakyɛw o, me maame aka baabi. Wo maame aka baabi? Mpakyɛw. Nansa ɔbɛwu no, ɔkyerɛ me agudeɛ bi sɛ ɛyɛ a menkɔtu mfa mbɔ me bra. Mhm. Nti me menkɔtu na ɛwɔ hɔ. Nti anansa mehwɛ a ahokyerɛ no ayɛ den aba. Na medi ho nkɔmmɔ kyerɛ m'adamfo. Na ɔkyerɛɛ me sɔfo yi. Nti ɔkyerɛɛ me no, na mede kɔtoo sɔfo yi anim. Mekyerɛɛ no asase no so baabi a agudeɛ no hyɛ, na ɔka kyerɛɛ me sɛ saa deɛ a menkɔtotɔ ho nneɛma nyɛ dɛn mmra na ɔnkɔtu ma me. Nti me mehyɛɛ no one week time. Agya mekɔeɛ a, one week no soe na mekɔeɛ a, gold no obi atu wɔ asase no so. Ɛna mekɔ kɛbisaa no, bisaa no ɔsɛ ɔnyɛ ɔno na ɔkɔ kɔtuiɛ. Hmm. Wo maame bɛwu no wɔkyerɛɛ wo gold sɛ hyɛ ha. Ɛnti wo maame no yɛɛ no woankɔtu na ɔse 4 years time na woakɔtu. Nti afei na time no aso wo ho kyerɛw. Na w'adamfo na kyerɛ wo sɔfo yi. Bɛrima yi a wɔto ɔyɛ sɔfo. Asɔre bɛɛ mu a. Na wonim n'asɔre na wɔkyerɛ wo sɛ sɔfo yɛ bia na ɔne w'adamfo no hyehyɛ ho a bɛdɛ wahu. Papa asɛm no a wɔka no wodwene ho sɛ. Oh, okay. Nti asɛm no nti na ɔde me baa ha. Adɛn nka nnwom a bɛbɔ nti na ɔde wo baa ha? Asɛm wodi kan. Mebusa sɛ nka nnwom a wobɛbɔ nti na ɔde wo baa ha sɛ asɛm no nti na ɔde wo baa ha. Ɛdeɛ nti na ɔde wo baa ha? Mpie basabasa. Wompie deɛ? Basabasa. Adɛn woyɛ nwa? Papa ah? wano antia me. Mano tia wa bɛyɛ me dɛn? Wobɛka ɛse me. Hwɛ na wano antra nwosra na ɛwɔ me so no. Ah, fa wɔn nwosra kankan pɛ baabi tena. Wokuta nwosra esu kuta anointing. Wobaa me hɔ sɛ memboa na menkotu agudeɛ ma wo. Ana me ne wo tena kam ne yɛkɔɔ asase no so na wokyerɛ me baabi ɛhyɛ. Ana me sɛ, oh, ɛne saa deɛ a mɛyɛ ama wo. Nti kɔtotɔ nneɛma bi sɛ bra. One week time fa brɛ me. Ana wo sɛ wate. Na wokora wonni sika nti wobɛbɔ ho mmɔden nam sɛ okay mate. Nti kwansi na me megyaa hɔ baeɛ. Mekɔ a woba wofrɛ me phone so koraa menim sɛ woatotɔ nneɛma a woba wosɛ fie bɛka kyerɛ me sɛ mema kɔ akɔtu agudie. Hey! Wonim asɛm a woka kyerɛ me no? Wonim toro a wode to me so no? Sɔfo gyagyagyaga na woyɛ kɔhwini koraa dodo. Wosɛ ka kyerɛ me sɛ meyɛ kɔhwini. Ah! Hey! Sɛ wonim deɛ metumi yɛ? Oh, gyae. Nti okay. gold no hwan na ɛkɔtu yi? Me maame sama na ɔsan n'akyi bɛtu yi anaasɛ Okay. Mate. Ah. Woka kyerɛ sɛ sɔfo gyagyagyae. Oh, gyae. Ɛnyɛ hwee, papa mpakyɛw. Hmm. Na wɔnka sɛ gyagya na wɔnka sɛ yɛ den. Mate. Ana gyagyagya wo nti bi da. Hmm. Sɔfo mehwɛ mehwɛ w'anim a wobɛyɛ kɔhwini. Papa, kasa yie. Ada me kasa wante. Ɛnyɛ me dɛ, wo kasa nyɛ me dɛ. Ah, na sɛ wo so akɔ wisi mu ɔde nyɛ me dɛ. Nti wohu sɛ metu gold no. Ah, na sɛ mo deɛ na deɛ mu nim yɛ na nneɛma a wokaa so nkɔɔtɔ na nka ɛka no bɛsi sɛn. Bisa ne. Wo na mebusa sɛ wo na wokyerɛ baa. Mempɛ me ho asɛm nti Ghanafoɔ nim asɛm ka nti mangye ne nsam sika. Ana metwerɛtwerɛ mo asɛ woakɔtɔ. Tio, ka megye ne sika a anka Ghanafoɔ abɛsa aka sɛ ana magye ne sika kɛseɛ nti woakɔ ne kɔtɔ. Na ɛsɛ ɔkɔtɔ ba so a wobɛtɔn. Mɛtɔn deɛ mede kɔyɛ ama no. Wobɛtɔn fa. Nti ɛno deɛ ɛmfa ho. Dabi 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 ɛnka saa. Nti gold no mepatwɔ nyɛ na metu yɛ. Maame, w'adamfo no wɔwɔ yi? Mepatwɔ, watu kwan. Na w'adamfo no onim baabi ɛhyɛ? Dabi, ɔwɔ manka nkyerɛ no. Ɔno mpo deɛ mankyerɛ no te sɛ sɔfo. Sɔfo, wo de waa na watu. Ɛnyɛ me na metu yi. Waa na watu akɔtotɔ tae ɛbɛbɔ. Akɔtotɔ mu coat ɛbɛhyɛ. Pacho, me no me se me nkɔ kurom kɔtotɔ tae. Na ɛsɛ afei na wakɔtotɔ wakɔtuo. Mo a mo na ɛde ma mo na adɛ mo ano asɛm ne mo ayi a sika ne afɔdeɛ a mo bɔ nyinaa obi na ɛsan bɛkyɛ mu coat. Mo san twa adɔdɔdeɛ. Dabi, last month kɔ mi coat amanfoɔ de brɛ mi. Ɔmo brɛ wo sɛn? Coat mako mako 100. Adɛ woyɛ adwuma ɔmo kyerɛ. Sɛ adwuma pa. A wode bi bɛyɛ hyehyɛ funu. Ɛnɛ funu kura so wɔnhyɛ coat na nipa da sani woto a coat coat na ɛka aden. Moayɛ mo ho azaa asɛm nko ara kora ketewa ne maame awu agya n'adeɛ. Ne maame awu agya n'adeɛ fie agyapadeɛ. Wakɔkyerɛ wo sɛ saa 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 na awɔtwe no ama wafa ho akɔ akotu. Papa, point of correction. Huh? Ọmọ mo yɛ azan no menka ho. Woka ho. Menka ho. Woka ho. Menka ho. Woka saa koraa kyerɛ sɛ woka ho. Papa. Papa. Hwɛ wo kasa mu yie. Ɛmo ano ntra me da. Mepɛ sɛ ma no tra. Wosi asɔre dɛm wɔ da. Mepɛ sɛ ma no tra. Wonim me. Me nkwaseasɛm ne mo akɛsesɛm nti, mempɛ ananteananteɛ. Nkwaseasɛm ne mo ahomasoɔ, ahomasoɔ a ɛwɔ mo mu, ne mo akɛsesɛm a ɛwɔ mo mu nti no, mommrɛ mo ho ase mma nnipa no. Menhuu sɔfo a yɛaku no a mogya tuntum wɔ ne mu da, ɛna menhu asɔre ba a yɛaku no a mogya tuntum wɔ ne mu, ɛna menhunu wiaseni a yɛaku no a mogya tuntum wɔ ne mu. Yɛn nyinaa mogya baako, kɔkɔɔ yi ara, red yi ara, ɛna ɛwɔ yɛn mu. Ɛnso asɔfofoɔ, akakabensɛm yɛ binom dɛ. Ɛne akɛsesɛm yɛ binom dɛ. Kokotiisɛm yɛ binom dɛ. Woyɛ number one. Menyɛ binom nti ɛyɛ. Mese woyɛ number one. You are number one. Wobɛgyina akɔ ɔyɛ kokotia wote hɔ no. Wo ho yɛ me nwanwa. Kyerɛ sɛ woakɔtu gold no. Ha? Kyerɛ sɛ gold nti wode maba ha sɛ yɛnidi matam. Mepa kyɛ ɔgye na hyeɛ. Gold nti. Mepa kyɛ ɔgye. Gye na hyeɛ. Mensoɛ wɔ ha. Ah, na abɛhyeɛ wɔ he? Agyanan bea. Menyɛ bi da. Wobɛhyeɛ. Menyɛ bi da. Mɛfrɛ polisi na amana bɛfo akɔtum. Polisi bɛfa me. Ah, gye na hyeɛ. Ka wɔn nuru ankɔbɛda ne dɛ nkyɛm. Me na mebua asɛm no hot case me na mebua matena magua me na mebua eti da na me mmom dɛ nkyɛm. Omrɛ ne bɛso. Ma ne nso sɛsi a ɔnsɛ wo ni hwee. Wohu sɛ wonni hwee. Mempɛ sɛ mɛyɛ wo biribi ama akyiri. Na asɔfo a wɔbue n'ano a mɛdane wo sei, mɛdane wo sei, mɛdane wo sei no, na sɛ onipa korɔ na mɛku, mɛyɛ wo sei, sɛ wo ti yɛ wo ya anaa wo yafunu yɛ wo ya na wokɔtɔ aduro ba bɛnom saa ho yadeɛ a, Nyame bɛtua wo ka. Papa wonte asɛm ase. Yɛwɔ adeɛ yɛ spiritual ana yɛwɔ adeɛ. Spiritual wɛ? Spiritual na ɛwɔ he? Ha? Ɛmɛhuhu mɔtɔ wɔ mu me so. Ayɛ wo bo sɛ adwene a wafa ne mma. Aha na wobɛhuhu ayi agu me so. Ɛnti seesei asɛm no matu me nan asi so. Asɔfofoɔ binom no, yɛnim neɛ mutum yɛ. Yɛyɛ a na yɛte, ɛna ɛyɛ a na yɛhu. Wo gay yi kura ho kyerɛ mepɛ sɛ meboa wo. Mmoa no boa wo ho. Boa wo ho. Mo boaboa mo deɛ na asɔfofoɔ bi asɔfofoɔ bi nom mo boaboa nkorɔfoɔ boaboa nkorɔfoɔ ɛso mo abusua baabi obi da koraa nyɛ. Montumi mmoa mo abusuafoɔ mu nyinaa nwie. Mo abusua mu montumi mmoa abu nipa nyinaa nwie. Ɛnso so mo de yɛ boa wei yɛ boa wei yɛ boa wei fa kɔ boa wɔ abusua mu. Me ɔtwa wo bɛboa no, ɛde adeɛ na ade bɛboa no. Wɔnya wiase agyapadeɛ nyinaa na ɔhwere ne kra. Mfasoɔ bɛn na ɛwɔ soɔ? Ɛnti na mese meboa no. Mfasoɔ, wobɛgye ne nkwa asi hɔ. Mema ne sika. Mese wobɛgye ne nkwa asi hɔ. Ne nkwa da nyinaa wɔ abira wɔnwu. Ana mesɛ na medidi no, wo na wotɔ ataareɛ hyɛ me ana? Wohyɛ pieto kɔ na ɛtɔ pieto hyɛ wo, ɛmo tɔma. Ɛna asɔfofoɔ bi no wɔmɛtumi koraa mo, ɛbɛtɔ na ne yɛ mo mo tɔma. Ɛnɛ mmaa maba mo pɛ akyinkyini akyinkyini nti ɛbɛtɔ da me sisa Ghana nsɛ ne Yesu Kristo mmaaya ɛbɛtɔ da mmaa na mmaa mo kokɔ kokɔ akyinkyini kyinkyini ɛbɛtɔ da asɔfofoɔ binom bɛhyɛ mo pieto na wɔn asan mo mo tɔma abɔ mo brazier mo ah na kɛkɛ me me te a me te apaa yɛ po asia ma me nim sɔfoɔ obenya me me paakyɛw Yɛbɛyi polisi aka ɔno akɔhu fie no. Yɛakɔhwɛ wo fie. Me onim me fie dada. Mekɔ baabi. Ɛnti me pa maame yɛbɛhwehwɛ mu. Yɛbɛhwehwɛ mu. Nti yɛtu yɛn nan asi so. Why? Agudeɛ no hot case yɛbɛhwɛ ne yɛhu. Yɛbɛhwɛ wɔn akoma to yam. Aha na aba no wɔn na ɔse wɔɔdene te sɛ boba a wɔbɛbubu. Nti ka wɔn akoma to yam. Hmm. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm papapapapa. Asɔfofoɔ binom koraa deɛ wɔdwene ho a wɔnte aseɛ. Azan asɛm nko ara, azan asɛm nko ara na moyɛɛyɛ. Gold yi wobɛkɔ mu na wafiri akyire so abɔ paa akɔ akɔtu. Wabɔ paa akɔ akɔtu. Enti sɛsɛ yɛbɛhwehwɛ mu baabi a gold no wɔ no. Frɛ nɔmba no na fa w'adwenkyerɛ bɛsi me so, fa bɛsi me me so, na yɛnhwehwɛ mu na yɛmpɛ gold no ma akora no akora no wɔn mmɔbɔ paa. Mepaakyɛm sɛ abusua agyapadeɛ nkɔdi baabi, ɛwɔ sɛ ɛba fie. Hot case, frɛ nɔmba no egu screen no so, frɛ na yɛnhwehwɛ mu, yɛmfa yie nto yie.